Hello, Niadofo, me mo akwa baby mba asem de dwumadi ne so. Adofo me ka asem na no agye se yesua ne yie. Asem no yesua ne yie ampa. O se yesua ne ma bebre fa ya brabo ho. Na ne den so ye wo ye nuanom ye maame nom a ye mama edu ye mpanin fie so a ema ye kwa abonten ne akofa be ma ba fie. Abaya yi de wonim se won pese obeye basabasa nti okunwa ba ma yi wo abonten o ka se o pe no no ode na ba fie ode na brand abekire ne maame se o maame behu abrantie no na ba gina tum ne se be ya obetim ne na ware maame akra di aba ma yi ba fie wie ya okwa na maame wo bedidi okwa na abekire obenyansa se o be ma de wonna be fie no bomodin aso be ye na oba obeyiska kakra to fie esa na wanye saye nka ne ho afi na maami be kire ne be bra no ba ka kire bra no se ene ye light asa etuomi eska nkoto light ka kire bra no se ene ye niska wo fie etuomi omo eska mra ye ne fa no aduane ni maami ade a wu ye nti kwan pa na wona nsuin oba tan ekwan ya wode oba ba aba ya yi fa suyi ade na wo kire no na bema ne beye saade ni wi a wo hu se kwan adam ho yie obetua sika no obema ni sika beto kania obema ni sika koto mo ba ga besi wa mama no adi obema ni sika koto to bibia bi afa no obeyusu ba no obeyusu ba ne pa ma wa hu so wo yusu no afa ebedu ba bi no abema ebehwe mo a ne abaye ya twempena na bema sanso de mehu ho ne se onya na dwe so ba oloba ne se because ohun se mu ye loose na mugu fie ho wonya na adwen na one mo be kwa fe maami won sa abrante ni sika na kofam ene magazine aye den ene adwuma mo aye den bi abrante adwuma wo ye mpo bibi esi ama be bosomi mie no bosomi mie sa bosomi na ye ntua ne ka aho kire aba afe na maami be kire ne ba se abema na ade ne ba aye no ena na nsen ne ho kire no abaya se de wonti medi aho kire chi o be ma onyo ho ade de wonti medi na chi saa ewura hwe ne pa ba bi fo wani fa ye gya na chiridie wonti mi hwew abema ne se ne ho kire no be ma ne ho kire so de me mpena ma me ba nwale no maame ade a wuye eye oba be ma ne edidi na nke be ye wo de maame enye de wo ye no bo modin ase wo ye maame na wo ba e de be ma ba fia gine tum se ba enche oba ne so onye sika oba ma ne ho mra wuni enye suban papa maami so ni adwuma ya pa adwuma ye na adwuma nya na nya wadwe so ba tan bedidi wo ma ho wodi sa suban ne ehye wo ma o manyina be ya hya wo fo efi se o munim se o mu kwa ba mo ma nya bi edi mesra wo empre ma wo ma na nya hya wo fo because of say de wo bedi nti maami pa adwuma ye me ka se wonya abrewo o wo betimi ensuo kwa de si wa pampa mu ton na se wo benya bi edi a enya kwase ebuo wo bre na adi enya kwase ebuo eno animonyam wo mu sense obema oba ba ya akodidi mema ho agigi mema ho sika de abre wadi maame mesre wani dim enya saade ne fa saade ne hya wo makra na yesa eyani wusam ma ye mani nyina se ebeye saade no meda wase bebre na saadwene nya adwuma dipadua no obre meda wase bebre bye bye.